Na kuafo ewo Anyinamso watch mangwa bieja mensinimo ewa Asante mantemu se de ekaka kro na wasa ban no bam na obeboa wo mo ofise nipa bi a wo mutufo magudie abeje won kwaye na boso adom kase etwaso. Anyinamso number 1 and 2 eye nkroto mienu a nansen galamsefo agye akentenso ese ensuo ene asase ewa atwemanwa bieja mensinimo wa Asante mantemu ha. Abrempo a aban asojafo operation halt etu galamsey sosa ewo ensuo humpo no galamseyfo yi edidi akọ asuo anyinam a eda kro no kwaye mu asai no poto sese esuo nyinam no nia aka enie na ohwese nia galamseyfo yi yedi ha na ya block nsuo no aye no a asefem ye pa sese yede anwen a stop nsuo no wo ha ena ohwa galamseyfo no te nsuo no mfimfi pe no omudiko yetum asɛ no sese nia enho sunsuaso a ede ba kuafo ha eso ene se omunya nsuo emfa ngu omo no bae so kanso a yaye ewa hai se nsuo to a na ekire ne se nsuo no beba bebu afa kokofo yi so asɛ no galamseyfo yi etoto kokonfo efri sidi opepimdu ekosi opepim aduonu enum akuafo bi te se boache mensa wonyintum se wo beton won kokoo no ehia ohaw pi wo galamseyfo yinsem wonmu ye ekwan ye befa so a ebeye ebehayen ne yesi afedi yaton en wonmu pe na enso yamso de yesi yanton because galanisika no wogia enani kina ebefiri wonsa but we afuya ne da ho a medidi so nkakra sa ama me ma ne minana no nyina abedibi galamsey hu sunsuanso yi ahye akuafo no pie bufu ye yesra ban say China for no ne galamseyfo no omoba omutu nsuo mu no mu atutongo fokoko ebenso no mutu ba bi omotu bia ekokofo bi ensiwa bi ekoko nyina enka ye maintain aban benya mfaso nso mutu nyina agu nanso wona wotu agudie ewo mpotem ho no eka kire ye nsenkyerofo se adwuma woye no nsuo no mu no ewo ne nyina so Ora Thomas Ata say oye adwuma ma mining company bi a ewo tumi krata permitted small scheme man mineral commission for the man Nayak company and no mo ye adwuma e fa se kokukubu so na sa kokura dada eko but ye mpanifo na betime hunu ehye no ano nsumuna na kasa de before so ye beba ha na krofo bi dikan abe ye adwuma ha but se mo hwe ba bia afuye ya no da ho na ye nsumuna no anamo se wo hwe ya chia no ma wo se ya fia se machine video ya fele honom a ya fele ba nti o free side one ye de a de ye be ka be but that am na nsutobre no unti bi fa machine emfa enfele nti se nsu no twa na ya nsu no twa ya se fele ba se wo ba enkawe ba bia ni kwantempo no ho a wo ba hunu se galamseyfo atu hu nyina emra ebopini Anyinamso number 2 krom ho no ye hunu Chinese fo a wode excavator edigala ewo kro no anope saban amfane nan ensi fom ewo kro mu a akuafo ene won no bae ene behunu amane Erastus Asaredonko Adom kase Anyinamso atwemanwa bieja Asante mantam